Wɔn yɛ kuo a kyerɛ sɛ wɔn a wɔn wɔ nsaanodwuma na wɔn akeka wɔn abɔ mu a yɛ a wɔn dɔm. Na ekuo yi mu nea wobɛnya afitafoɔ wɔm, afei nso koraa electricians sɛ wobɛnya bi wɔ mu a kyerɛ sɛ wɔn yɛ kuo a wɔn akeka wɔn ho abɔ mu a, na wɔn dwuma titiriw pa a wɔn yɛ ne sɛ cars ahodoɔ no a yɛakra de firi nkurɔfoɔ ama so aba te sɛ Toyota nom ne Land Cruiser ne Benz nom no, wɔn na wɔn hwɛ repɛ siesie car no a, nti emu ayi electrical works no wɔn ne ɛyɛ no wɔ mu. Ɛna afei nso koraa no, fitafoɔ na ɛyɛ saa cars no ho adwuma nyinaa, wɔn na aka bɔ mu a wɔn kuo no yɛfrɛ no Automobile Artisans Ghana, so mmere no ɛyɛ Auto GH. Na wɔn bɔ anan ɛde wɔn ani kyerɛ mu ɛwɔ Manhyia ahemfie. Wɔn kɔyɛ na kyerɛ sɛ nnora da no yɛ wukudɛ no, wɔn ne Asantehene ne nananom ɛkɔ akɔhyɛ fa no na wɔn abom. Na wɔn kɔ pie mu no, ɛna Asantehene Wɔtumfoɔ sɛ tutu aba bio ɛfa akwannyɛ so ɛde afotuo fa wɔn nso a wɔn sɛ Ghanafoɔ nyinaa ebi nso yɛ so. Ɛnam sɛ Ghana ha sɛ yie no, yɛbɛka sɛ obi abene paa anaasɛ sɛ ɔwofoɔ bi bɛhunu sɛ ne ba bɛdi yie a, na kyerɛ sɛ akwaraa no wɔnim nwoma ne grammar grammar asɛm ka borɔfo akɛseɛ ne ɛma ase na wasɔve a, na kyerɛ sɛ wanya A nom ne B ne adeɛ a ha ne ɛhu sɛ akwaraa wɔ deɛ ne daakye bɛyɛ fɛ. Na ɛso Asantehene sɛ wiase nyinaa ne Ghana yɛnte aseɛ sɛ ɛnsa no dwuma nso yɛ kwan ne a ɔdasani wofa so adi yie paa. Ɛno nti yɛkɔ yɛn anim wɔ se wɔsrɛ paa sɛ ɛmmɛboro no vocation ne technical no yɛ a yɛmfa yɛn ho nhyɛm paa, ɛnam sɛ ɛno nso so yɛ adeɛ ɔdasani sɛ ɔyɔ no ayɛ ne yie a, wobɛtumi adi yie wɔ ɔman Ghana mu. Na Asantehene de afutuo no ɛkɔ ara na ɔkyerɛ mu sɛ hwɛ, adeɛ baako paa yɛ a na ɛredi ɔman Ghana nya ɛne sɛ yɛ concentration ɛne adwene nyinaa no gyina borɔfo akɛseɛ so. Ɛnnɛ obiara pɛ sɛ ɔde ne ba kɔ sukuu a, akwadaa no ka borɔfo rehwerehwere saa na ɔhunu sɛ ampa akwadaa no sua nwoma, na ɔse daabi, nyɛ no nko ne asɛm no, na mmom ɔno nsaanodwuma ɛde sɛ technical ɛne vocation so tumi boa ɛma ɔdasani ɛdi yie. Adwuma yi ɛsom bo ma Ghana man papa. Yɛkɔ sukuu no, ɛno ara sɛ yɛsɛ kɔ sukuu aa, buroni kasɛm technical education, yɛ nsaanodwuma ne mfididwuma yɛnsua. Ɛno nso na ɛma ɔman kɔ so. Saa berɛ yɛ maame ne yɛ papa no nyinaa kɔ sukuu aa, na kyerɛ kɔka borɔfo a ne akɔpɛ office ama na wabɔ tie na anom tea. Wɔyɛ civil servant na ɔte office wɔ ha. Borɔfo a ɔtwerɛ ne "I'm directed by, I'm directed" to kookoo fa kaa nkɔ afuom fa anyɛ plumber. Ɛnnɛ yi a yɛ adwuma deɛ mu kura yi na afei woka sɛ nkurɔfoɔ tɔ bɛyi. Yɛnni ho nimdeɛ biara o, na ɛgye sɛ yɛsan akɔkra ne yɛasan de aba. Nya ho suahunu a moyɛ. Sukuu no, obi wɔ hɔ a wɔduru san seesei a na wagyae. Yɛnhunu sɛ nyɛ ne ne deɛ ne book no, na mmom ne deɛ ne nsaano adwuma. Ɛne ɛhwɛ ɛhunu ama no ankɔ akyiri, wantumi ankɔ sukuu. Ɛnso nsaano adwuma nka obɛtumi asua. Ɛsɛ Nyame amma obiara sɛ wɔmmɔbɔ bra biara wɔ na kyerɛ sɛ nti wogye Nyame tirim ɔden sɛ wantumi ankɔyɛ lawyer de akyerɛ wakɔ wiase. Plumber na wayɛ lecturer na wayɛ na ɔde aba na obiara wɔ ne so mfasoɔ a ɔde. Nti deɛ mɛyɛ ne sɛ mmeranteɛ ne mmabaa bi aka no wɔ sɛ metete bi ma mo na mo kɔ ase papaapa, nanso mɛsa mo aba office foɔ no, meka no mompɛ yɛ ma me ɛsɛ ɛyɛ mehu yɛ bio. Mo nyɛ so mfa so momfa yɛ ma me na memfɛ ɛwɔ mo anim yɛbɛtumi asua na memfa ma ne yɛnkɔteteɛ. Asantehene Otumfoɔ Ɔsɛe Tutu aba bio n'afotuo yi a wɔde ama Ghanafoɔ nyinaa no, wodeɛ wom nso deɛ wom, nyɛ akwadaa no kɔtena office ɛkɔyɛ office adwuma, kɔyɛ lawyer, kɔyɛ nsɛntwerɛni ne nko a na ɛkyerɛ sɛ akwadaa no di yie. Plumbers no ɛne akapentafoɔ no, wɔn korɔ wɔn wɔ sika kyɛn sika a wɔn hwie no. Ɛno nso yɛ kwan ɔdasani wobɛtumi afa so adi yie. Nti afotuo no ani berɛ mu a na wakasa wie na apɛ national chairman ɛde ma Automobile Artisans wɔn ekuo yi ɛyɛ Owura James Ahen. Ne din paa ɛhyɛ adaka mu baako anaasɛ ne mmara no ɛyɛ Biggie for Real. Wɔn nso so ɛde nsɛm sei ɛto dwa. Bunu bebree a wɔn anya nteteɛ ɛwɔ automobile mu, mɛka ne sɛ ebi yɛ electricians, ebi yɛ mechanics ne ade ana yɛaboa wɔn nyinaa no, ana yɛkyerɛ wɔn adeɛ ɛwɔ abɛɛfo ntentan na ɛyɛ WhatsApp so no. Nsɛ wɔn nua no kɔ ɔhaw ho na ɔntumi nyɛ a, ɔde bɛda platform ne so a ne yɛaboa no. Mmerɛ bi atwa mu na ɔman mu nipa dodoɔ na anya ɔhaw a na wɔn de kɔ amanɔne ɛna ɛkɔyɛ titiri cars bi te sɛ Rolls Royce ɛne Ferrari. Sɛ wohwɛ wiase baabi deɛ aduru seesei no a, wopɛ nsesaeɛ a ɛhia ma anyansafoɔ, ahoɔdenfoɔ ana sikafoɔ. Woba Association of Automobile Artisans Ghana, Nyankopɔn de saa nyansa a yɛde siesie kaa no ne ahoɔden a yɛde yɛ no de adom yɛn. Ɛno nti yɛakyerɛkyerɛ mmabunu no mu bebree a me ne mo ka seesei Ghana ha about 14 regions deɛ, Association of Automobile Artisans Ghana yɛwɔ hɔ a yɛredi dwuma sononko de boa ɔman mu. Na yɛfa kwanya wei nso de ato nkra ma mmabunu no a Sɛbisɛbi wɔn awie sukuu a wɔn nenam bankyere bankyere wɔn nyɛ adwuma nyɛ sɛ baabiara ne ha. Ɔman bebree mpuntuo no yɛ automobile na ama wɔn atu mpɔn. But woba yɛn man wei mu a, dodoɔ no ara kɔyɛ wɔn adwene sɛ gye sɛ ɔkuta pɛn, certificate, ansa na watu mpɔn. Ɛnyɛ saa na ɛte. Sɛ wohwɛ Association of Automobile Artisans Ghana a, obi biara a ɔwɔ mu biara wɔ daakye kyerɛ sɛ seesei mmorɔfo a wɔyɛ cars no, baabi deɛ wɔakɔ akɔduro no, sɛbi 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 o, tete hɔ kwan a ne yɛfa so siesie hyɛn no, Wɔn asesa mu. Wɔn wɔn firi hybrid aba mid hybrid asan aba abɛduru electric vehicle. Saa nsɛm a mereka yi nyinaa hia ma nkyerɛkyerɛ ne atenetene ansa na woatumi ayɛ ho adwuma. Hmm. Wei ayɛ owura a wɔno da ekuo yi ano sɛ National Chairman. Ne din yɛ James Ahen Biggie for real. Wɔno na ɛyɛ National Chairman de ma Auto G.